Asem Mpenipa nipa na pane wase Asem Mpenipa nipa na pane wase Rasi kuku bebrebe fa position etu maka bebrebe Asem baba debi eja bebrebe yo na unyo na kwane Asem Mpenipa nipa na pane wase eja bebrebe na unyo na kwane Asem Mpenipa pane wase Rasi kurumu bebrebe fa position etu maka bebrebe la sembe bade bi eja bebrebe yo na unyo na kwane Asem Mpenipa nipa na pane wase eja bebrebe yo na unyo na kwane Asem Mpenipa nipa na pane wase Rasi kurumu bebrebe fa position etu maka bebrebe la sembe bade bi eja bebrebe yo na unyo na kwane Asem Mpenipa nipa na pane wase Mame, name in your bar. I'm a buyer. A book or dear, and also one winning as a man. I have been your Kokumusi. Yatuno, 724 say, account account. Kokumusi in your precope, in your men. Someone had to know. Some more thing. The minimum men who fight, you say. I'm on for the most certain your so called mother. Now, many a year. Tiatanasi. I fight, you say. The person a DNA. A funny free coma. A company who will be out baby cry. A month for me find something to your so called a fast hydrogen in your men who use a memra. Sabe. Ya kana chucho muchumpa ya mumienu samuti asia ya dienu ya nubeko timi baya minante siya titi Venture so there Asempa mami asema Kwaku dua de baya ni di Asempa pa mami eni gwafie ni dosu krum ha dosu Kwaku na nana mo insha what shaus mami that's it Ano man kamo so no nuya man no adwene mu nuya Kwaku eti ni asem bia aka ba bia mu benya a mu de Kwaku be ko bia no be kam so me damase sese bi mbeka ye mo antwema no angofo dabi damase na no mu hyiam mo ti asema me no me community menu na fedie da bone pokra hu baby potia edene ko ne mamuso waswati ti Kwaku mo beto wati Kwaku tawasi maybe I don't be a medi wachi do akọ so me am ti se me hu ma no me wi mo beto wati hu na me na me ya afra ase Kwaku be de man shufom afra wati mo beto wai de man me message kwa yo na no ni wani wai that's go afra wati that's Mira. Wadaroma. Empanyi si edi adwene, enso sibenam sija so. Mira. Wadaroma. Kwaku dua, wo mu se wo makra. Ekobusum kese so. Na enema bi ye tie twan kakra. Ego si se di o man konfo ye Mira medwene ho a menti ase. Ade. Mira di o man konfo ye ne die. Anam so wayede. Na wo yi o man konfo wo na konkroi, wo na hu mutum na ta bibia nkoyi okrodie mbia wo na hu. Na wo sha no maye. Aden ti na Kwaku mo si yade. O man konfo ntimi nsomu na won hwe ne yade e ma Kwaku mo si ho nton. Jansi. O man konfo ntimi ye hwe. O man konfo onye hwe. E dey no man konfo aye. Kwaku mo si na akoka ne ntam. Enu onya sususaso. No man konfo do si mu sen. Ni be ye me trese wa no da so. Na me bo wura mu. O man konfo aye den. Onye hwe. Asama just okay. O ma konfo onye hwe.
amakɔfo nyɛ hwee ura ɛyɛ Kwaku mosi ɛna wɔkɔka ho ntam ɛna abɔ ɔmankɔfo tene baabi ɔka ntam na ɔmankɔfo gyina hɔ ɔnyina hɔ ɛti mɛyɛ mfa asɛm wei mkɔhyɛ ɔmankɔfo sɛ ɔmankɔfo nyɛ bi hu biribi na ɔyɛte wɔ hɔ yɛ dɛn ɛbi o akɔm no ɛnyɛ ade ketewa o na mo nam na mo ka mo ntam basa no na sɛ bɔwa na mo de bɛhyɛ sɛ ɔnyɛ bibi fa ɔnyɛ ɛde na ɔnyɛ fa ho ɛde no bɛyɛ ti asɛm ɔka no srɛw twisan ɔmakɔfo ɔnyɛ hwee bɛfa ɔmakɔfo ho asɛm ɛbɛhyɛ wo tirim dura bia no microphone my microphone teacher say obia kofa ni mu so bia ba yes o microphone ɛde no ɔnyɛ Dabi. Na hima ohinkase maka mate na enyo obi na ye sɛ de mo kana Kwaku musina na ye mpanyi so bi mfa ntam nia grosan sɛ ntam kutamania nti sɛ wo so de ntam betoto ano a de be wie wani me de na ka me pani ye na sa maka jase me ne tintin bia na miwra me sa de akwansa sa to fom adaro ma se kwan eda hodi kada why na hima yes o dan sa so yes Nufita brava bansa no no. Pia, adako me peje mu kakra. Mati kwai da ho. Pia. Ana no fa nko. Yo, me da sina hima. Yeah, jabe bibia wa yo my coffee. Na Asem Mpenipa oni pana wasam. Adasi kumu bebelebe en fa unko sise. Eti maka bebelebe Asem beba da bie. Ya bebelebe ye na onyo na kwane. Ye na Asem Mpenipa oni pana wasam. Bodom. Edi Asem. Me nyoden. Bodom. Wonwe. Me hwede tie. Me wani nam de ahwede yen. Wo de tie me. Bodom. Matena se mada. Ma dwene ho a me hu se. De ye enye. Aya kan aya ya. Emfa so bi eni so. Enti me pani. Ya bibia manenka. Na ye mum ye ntena se. Ni emfa ye ho adwene. Na ye hu kwanya ye befa so a. Ye betimi ananti akọ wobutan nyame ho. Krese bia wode ye nkwa beche no wate ye ni yamaye. Na ya aka ye emfa so be na wo so. Wate? Why? Bodom. Ye bibia manenka. Yeah. Eja se pa die. Sa makonwa isi mi nkyɛn ha. Oh ani freya. Ani freya de bone. Makonwa isi mi nkyɛn ekɔ be na watwi ni metenafo. Se. Me hu na konwa no. Sa konwa isi mi nkyɛn ha. Oh ani freya. What? Bodom. Me ya bibia manenka wa. Bi de sam se me nu ba bia nya me nua no. Me kura wo hwe. Aya aka na na me aye ne ya me de. Ne de. Kwa be. Me hu ato me. Oh. Asase ni me hu no ya aka anka nya se mani afire. Me hu hwe esuma duru mi. Nti me ntimi no ni agoro biem. So what? Bodom. Oni e brade. Bodom. Ye. Wodi eja bibia manenka. Yemienu ensengumi ni edie. Yemienu ye ni efra. Yesi ye yaka. Ese ekube na wotwini a. Yete ensu kure bi nka ye ho. Ye yare. Me ho ye mehine. Ana wodi a wo ho nkeka. Me ho nshara nkeka me sa. Me dia me ho ye mehine papa me nyansu a. Ka me dware. Ka be dware. Na wo ni nyina ye de yaka ni. Fanfa so won medanye. Na se ya senka ye kabum na yesu so ye hunsa ni esi ye kwa ni akwa kope obutan nyame ye hwe kirim ni asore ye hwe bram ni asore ya peja ya nkomura mu a ye be kofie yo mate ye die nia ye be nya obi ama na ye hunu obi ama na kire ye kwan obutan nyame ho ni akọ
na say ya can for so many was I did Jimmy Samuel into Yai. You would be a man a mere penny, a patcho, yeah, be a mananka. What you? What can I say? You record what? In your baby, you. Stop tracing. In Plunko to do financial. What make us much long? Whoa, and no me a bomb sono. Show 3 minutes of Asem Samu. No me a bomb so, but it doesn't do whoa, no. Show Adam about Sense. Not on him. I sent some bad number. Now, would you win him so by myself? Would you hear? Who be Sammy? Who be Sammy now? Win him well. I said, some crowd. Win him some Dabi. Uba Kwaku Moseno. I grow Ben the word deep by me fear. Oh, baby, so I will have dear here. I got a moody here. As a force, I told me some home. Ah, who be Sammy Sagro Bang? Win him a grow deep by me fear. Oh, what she and win him a grow deep me audition me fear. Win him. Let's say my brother. My bro. What is my bro? So, and sure, a tap on China or Jew. And today, my Jew, my bro. Well, Aden, where would you know? Aden, I know him, my ben, I would depend, sir. Come, you couldn't for a bit. You'd be any woman. I didn't know what time was. Me, and me, I don't want to mean any bar. My bro, and then the bar, banner. What about Miss Mitchell? What about the pa, Miss Mabuame Hotel? What it? I don't know quite as how. And now when you now quite as sad that. May I catch the wall? My Buame Hotel. Monsieur, a dear be an America Sasa. Monsieur, dear be a Genaway. And name me, Ecasasa. Men are America Sasa, no chances as a woman me. Men are America Sasano, who be children. My trap people. Who be children? What? Oh, die. Now, who free you or die there? Who free you or die? What do you mean? What fish? Was it I mean, Miss Sammy, by young answer. And into my boy, Yammy and Sano, and never to my woman. What did you am a coffee mochi? What you call the club, my camera, and so my own time. Trap one my boy. A day I will try with the net or soon, and I'm a buffer woman at the baboon. Aden. Hey, penny fork, I am what? Yes, when you watch she Eddie Agra, or the Nanon in a moon cuckoo. What was Sano? What watch she as Hano? What? Na me bobi ni me abekasa sen ya wo. Ah! Na wo woda no. Ene ma fu kwa de gudan mi me madan mu me yehwe. Ene ma fu ne gudan nim. Wo de atwen. Na wo behu mo kure mu. Ma chew se kure media. Awiye ko. Adan. Na mudi ahoho anisa. Mudi ahoho anisa. E wo se ahoho ye ma ya ni yedene. Enwa me ensa ma manta mo mu akire ho. Ene ba ko an wo pande, wo ya mete ba ko ama. E kira me san boa no. Me se chawa da pa. Na ma sa chi odwa ne ba ko na me de am. Se nwa na ape. E ka bi hu ne kura wo ji obi dwa kura. Aboa ne ba sa ne de ne nyina awore. Ne nyina awore. Ene am se wo panwa je ntime so mo me ye wo mu nyina man taw me de chew. Yeah, come on. Ah. No mun shira wate. Biesi. Na edi aduane a. Fufu. Oh. Yeah. We dey wa domo ye. Wa ya adi adodo. Enini. Aha. Yeah. Mundini nyina. Oh. Mun shira. Yes, ye bi afa. Say o me dey ache. Wo dey wa nature. What in Fabani Chiabane Kada? What? And now one with the area. Oh, any new Cafra. What? So, no way.
Esi wa pampem. Chewa. Ede asbruwa. Famo mundi die. Wa be ya. Chewa. Chewa. Oh. Ye, chewa tu mama no mpanifo na ye sei. Chewa. Mmienu mu nsem fatampo se wo se mudidi. Chewa nim so abomusuo. Mabode, Aduane suya. Aduane so ehwiegu. Ende mehwiegu. Chewa. Shebibi yo chewa. Tu bedi dida. Ede na mi hwe ni ye. Ede na mi hwe ni ye. Chewa ye Tu bedi dida. Medidi maame. Obenu mu suo so da. Menum nsuo nso pa. Waya de wate. Anano mu nhiraw. Onhyira wo nso. Ne mo bone amodi. Chewa empanimfo asi yenyini ya yanseri akwatia. Wate. Esa boye yafuma kuma. Unso emfumu nya. Ene maame mafuma adwa. Na wo. Ya de yew na anya wo ya nja wo faye. Chewa ya tete esawo. Oh. Menewa. Mayansuo nyo wo. Why? Oye guarda malivio. Menewa. Umaya nini ati ya baby. Ya mame, mo fa ne bone nchen. Why? Ma mo fa nchen mame. Why? Makosa munenda. Yadi ayo. Mami. Kasi mo fa nchen mame. Mami. Hey, enkosi da ben. Mami to bedwina akosi da ben. Asem bi me no yentimi nya ho hwe. Ya ho odi ntimi. Edi nananom ene beboa yen. Eti mami me ka bibia akere wa wontie. Awotu na woti nsuo na wo yesei na wo dwendwene mame. Ya ho odi ntimi asem ente se wo. Ti se nananom. Eti mi sro susudwene wai. Susudwene. Mami me de me ka bibia akere na wontie a. Wo yare me gya ho akọ. Me gya ho akọ. Ekere sa asem kese we ye da ho no. Ye minu mi ntimi nya hwe. Na hutse. Nanu madara. Ntu okrodie. Yewa. Na ya wonto mfa be ho kakra kwa. Fache me. Mate. Mami, me ba ho kakra. Kunya ho tete. Mami. Ekede mbaya boko. Ya dancho. Tena ya de ane ntamwa. Mami, ekede mbaya boko. Eyeda me ba ha no. Mami mi hu se na odi bibi si me. Enti sese ma hema adwen se meboa mo. Ni asa Kwaku yale. Se mami wo your bad time. Unti mi si untumago fin e wa bontin sa. Ti freedom mi free akoye no. Me de kwa adwendwene de mani to fom. Wo se ye no me aba Kwaku so no. E na wo mpese obi bi hu. Nanso me hye obo se meboa mo ama yakosa okowi. Dem das. So then mama. Dache hema. Mami. Shoshe or how atete eni musu abo Kwaku so nyina yewo awuntia. Yewo awuntia. Kwaku se wa woni dache, onene dache yire. Kuni oba opewo. Me na me mpene so. Kwaku me ka kire ne se. Odihye de. Wakwa, ubeda na waware de hye. Fisa kwa de hye de twaka bia na muntem. Aso me ka bibia Kwaku nti. Ede se o how ba ye ya, okohia ya wo de oba yi ba ye. Oh. Kwaku di oba nini.
Odina ni papa. I want to train you. Nini na so wa wontia. Wa wodo wonti na oyi na ni fira baya yeso. Ni dia ni de ye no. It is a so baboa ama na ho ato no. Ni na no so mo. Come on. Mami. It's in a manukusu American. Michelle Bosse. Minimu nyina begina saa okunya ye namu. Nya de meda me chiama moda. Mabua ama ye yikoko fi saa o hawe. Tu de jimidi efa woni to me so. Pa obesati nke bi. Eni emense ble. E bia ni so obesati nke bi. Esere kwen. Ana nanu ni woni. So I cannot imagine. I know you're doing. Yeboah dachi ni mama ni. Se upeso ko baby o ma unko. Ye mona mani na no ya don ade pebi chia. Ase wimu kotona ade ba besa no na yeko. Emu bia mani enkra obia. Nti wo kwa kode bobo o nyema no. Anu ba de pachi yeko. Ene wo kasa no. Waso na me kache no. Enkubo bibia mani. Ebi okudia. Minimum. Asem de dem ko bobia mani. Maune emrafo. Asem dem ni emrafo. Mate. Asem de ko bobia mani. Akamate. Mobia mani. Bibia nche yeti nyenko. Nyenko mu me nyame. Yemfa so me ba. So ati de me kan. No ya adwunia. That's papa ne. Wa dwen sha odi aba. Aden na wano kate sa. Obia bisa wa unhu yen. Enko kan kire obi se wa hu mini Kwaku mosisi ya nam ha. Ote maka so ate. Ka do buko. Se mo ko ni. Bianye dedi kainio. Eto sumienu enesi. Isi kra de mini baby boy do hono. Dedi kaino na me bre asana do hotono. Ana no munku anenim. Fun mu na mami jai no. Awa wabawana. Wabawana. Sema bia bana mboni. Saka mama cha ko Owe. Hena meso asem no. Mama me ko hwe Kwaku mos. Asem Mpenipa. Onipa na pa ne wasem. Wiase mu Asem Mpenipa. Onipa na pa ne wasem. Dwe wuta mpanyina usawani memu. Adasi kumu bebrebe de asem badabi. Asem wanse da no di wadanse hweye. Le okoni nkoda ramon sansa mesumanu awiakete. Wiase mu Asem Mpenipa. Onipa na pa ne wasem. Asem Mpenipa ni pana pana wasem. Asem Mpenipa ni pana pana wasem. Asem Mpenipa ni pana pana wasem. Asem Mpenipa
Mpenipa nipa na pani wanse ye dio begwo no ye no ana obetwa asemi wantida odi wan dance ye enko ho ati wana me friba dati krumu bebrebe efa unko sishi won konsa bebrebe asame ba dabi ofi funfrania